Adom TV 9 lessons and carols and bustle 16th December National Theatre Mr. No numno wat na sene boy ho 7 na play na 2 brabaji wani wate a feeling you na wa ye juma bre. In fact, come with the family na mamenka won so say ticket no ne obenya biato we de wo mu kra na se ne bo no enye den ketwe bi na aboafo bi adaroma abusia Dominion Herbal powder eye immune booster ye wodwaso wo mo sia no pa bia no sori a pensu a ehie gu glass mu nya sisi bebre misrewo de no wasatire kuma na de mankwara akoko ne baako afra no mo ansa na wakọ adwuma so adwumre so ye ne saa sanso Dominion Herbal ointment so aba ho na bebe ye bia no anso wate bia na ode atwiri wo de adwumre wodwade wi a ma wokunu ana wo yere mfa ntwiw wonamu ye ehye high heel no dura fa bi massage wonamu ansa na wada de beche no wanya hoden foforo we abusu e wo pharmacies chemical any license herbal shops nyina emunemum opedodo atu amehyew for Angel Dominion for 0543 158195 and 0249 591 843 na